nyamemma ene adofonom eda mu nyina mo ase se aya munyabre ene yen esua twedam Onyankopɔn ho asem Onyankopɔn nhyira mu nyina na wotwe mu pese ebisa se ehemfo ene amanamamfo na eba ne sen ene nya amanamamfo na ehemfo enso ene Onyankopɔn ema na sen ena amanamamfo esifa di won dwumadie efa sen ena osifa eye won noma ebi a me no mienu nso yenso ye amanamamfo enti na wotwi yebere na disua no mu na ehu ehemfo na amanamamfo ene sede wosifa di won dwumadie ansa na yebere na disua mu yebema ahombrase mu Mrs. Grace Pepra abo empire ede amaye nyamema ene nso moma ye mompaye abra ye befrie na disua yi ase ye Nyankopɔn ne abankese ena nopai o makoso ada wase ejapasambre na ye besua ho nimdie ye hro se wakasa wo bekyerɛkyerɛ ma ye nya wonsem nti ase na ye mfombobra we ne ye hro e wo doba Yesu di munti amen ebra ya boy empire awie ye besere se bra wonsa aka video yi obeche na onua bi ensa atumi aka se de be ya asempa no nso ebetumi akwa akire afei so ye besere se obe like na afei wasa subscribe e de amaye fon sa bobe no so se de be ya abrebia ye de video ufo betumi no wonsa so ebetumi aka ebre Mr. Pepra e de bewura adisua no mu na afei yatimu ase eyi Onyankopɔn enhyira nyamema ne nyame adofo no esama ye nyina ye ho akwaba ebio Nyankopɔn moa ye na wonhyira ye to say ye new series no the feebleness of mankind inipa mro ye oye no ekwan ya nipa bi si fa diye wa asase we eso no nipa ho beto won wa asase we so no ya hyase ti se wunya bi nhwe ya okoyen page ne so a obetimi akwa hwe eno nso anytime bia se be ya na be boa udi ye na mi di ye ne nso no ema bibia ekoso ye nyame sommo eda me ma wakwa aba eba adisua etoso 9 ya to ne din se the nations amanaman no emre bia obehu se obroni eka the ana se yentwi kasam yeka no na chese onim ne a opa kire enye te se nipa bia sa akeke no na chese onim ne a opa kire Nyankopɔn ma ani nyame adofonom se obi ayra pen a obete adisua ya se achen ye nyina woyira emu ye woyeaw ene amane abofo a ekokwaye mu koyira anadwo ode woti pempem saa kosisi ade beche ade che kra na oni guarantee bibia nkyere se obehu kwan abafie ohwe kwan a wonam so bampo no ebetumi asan ama wayira adofonom ne nyamemma wona awayira no oba fie a ahome kukuo bi a wogu se de wo ho etowon efa woyira emunsem edoso heaven a ye kwa onyame bepepa ye ni wamu nisuo nyina eye nipa a ye yira ye na afedie ye hu ye na gya ne aba ne nkyɛn obeto aponto kɛse wo soro amaye na abofo no asiesie ye ete se oba de sɛfo no adofonom ani nyamemba woyira ya de a ehia ewo ene edisua yesua yi mu pa efi se Adam and Eve emra ni nyame ede na edua edin trom no ade a woka se wonye no wokoyeye e ma abone ebe ka won ho enti na etwa se ye pam won free tro kronkron no emu ekwan ben na obesan aba won achi bio won yira mu no ekwan ben na obesan abehu ni nyame ene ni nyame ntem aye kama ekwan a ye beba ye nyame nkyɛn no ekwan a aman ahodoɔ bi a eyira ye eba wo nyame nkyɛn no eno na yesua amanaman no ekwan a ye fa so aba ye nyame nkyɛn adofonom ani nyame ma enipa bi bebusa se Eden tro no akidie na esiye efiri ho aba bepem yempe so den na asisie the garden of Eden achi no emra Adam ne Eve ewoye no
Cain eku ne nua Abel kyerɛ yɛ mbɔne a na afei de aba abɛka nipa ho ɛkɔ na kyini nneɛma a ɛtan bebree sisiiɛ ebi ne sɛ bɛrima a na ɔmpɛ sɛ ɔne ne yerenom ɛbɛwoɔ na afei deɛ ɔde ne ho nsuo kɔ abɔnten na Nyankopɔn sɛ yɛnyini mpo mfiri hɔ nneɛma a ɛtan bebree na ɛkɔɔ soɔ nti Nyankopɔn ɛpaw nipakuo bi a ne yɛfrɛ ɔmo the sons of God Nyankopɔn ma ɛna wɔn a aka no ɔfrɛ ɔmo the children of men enipa ma na deɛ nti a wɔde din to wɔn so the sons of God ɛne sɛ na ɔpɛ sɛ ka enipa ma no ɛhwɛ Onyankopɔn ɛma no sɛde wɔteɛ na kotumi ba Nyankopɔn nkyɛn the nations sɛde bɛyɛ aman no ɛbɛba Onyankopɔn nkyɛn nanso wiaseɛ no enipa ma ɛne nyame ma edi afra ɛna Onyankopɔn sɛ nipa di mi nhwamɔ ɔtoa so ɛna ɔfrɛ Noah sɛ Noah bra mɛkasa na ebi a aman no ɛbɛba me nkyɛn Noah kasaeɛ for 120 years nanso still aman no ɛhwɛ sɛ mmoa mpo enya nkwa sen sɛ ɔmo ebenya nkwa hyɛ ne nso nneɛma ɛkɔ so a yɛka nyinaa no mmerɛ bi bɛba abɛhu sɛ yɛ nokorɛ ebi a na aka akyi Noah pɛnsofoɔ ɛka akyi maa wɔn na Noah ɛpɛnso nipa a wonya nkwa na ɔmo yɛ nipa nwɔtwe mmarima 9 mmaa 9 Noah ne ne yere ɛna ne mmarima ne wɔn yere no ne mmarima no deɛ ne odi kan ɛna ne yɛfrɛ no Shem deɛ ɔtɔ so mmienu ne yɛfrɛ no Ham deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne yɛfrɛ no Jafet na deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔno na ohuu ne papa adagya so no ɔno na yɛdomee no ɔno na ɛwoo ɔba bi a na yɛfrɛ no Kush na ne ba Kush no ɛna bɛwoo ɔbɔfoɔ kɛse a ne yɛfrɛ no Nimrod nti ne nana ne Nimrod yɛ ɔbɔfoɔ a ne yɛfrɛ no ɔbɔfoɔ a ogyina Onyankopɔn anim ɛna ɔkɔ dictionaries mu a ɔmofrɛ no the skillful hunter na ɔnyɛ ɔbɔfoɔ saa kɛkɛ ɔkyekyere nkuro ahodoɔ ebi amehwɛ ekuro bi a ɔkyekyereɛ na memmɔ bi din nkyerɛw Genesis chapter 10 ɔkyekyere ekuro bi a yɛfrɛ no Erek ɔkyekyere ekuro bi a yɛfrɛ no Akkad ɔkyekyere ekuro bi a yɛfrɛ no Kalna ɛna ɔkyekyere ekuro a yɛfrɛ no Babel na Babel ayɛ ekuro a ɔkyekyere a na edin po a yɛfrɛ no Babel no na ehu po ɛma enipa Babel Bible mu aba abɛyɛ atuatefoɔ edin Babel yɛ kasa mmienu Bab ɛne El ɛyɛ nyame din Elohim Bet Elhem El Shaddai El ɛyɛ Nyankopɔn na Bab ɛyɛ door the door of God sɛ me ekura makyekyere ɛyɛ Onyankopɔn pon na me makyekyere Bab El adɔfonom ɛne Nyankopɔn ma anso hɔ a ɔtoa so kyekyere nkuro bi ɛte sɛ Nineve ɛne Rehoboth Kala Resen adɔfonom Nineve ɔmo ne nkuro a edi kan a ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo yɛ nneɛma a yɛde ko a edi kan agyan mo ɔmo ne di kan yɛyɛ ɛhɔ ne ɛsom a Jonah na ɔso wɔn koisan ɔmo tiri mu ɔden nti wɔkyekyere kuro no ne yɛfrɛ no Nimrod ɛyɛ nipa a ɔde ne nyansa ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔde bu ɔman nti ɔhyɛ aseɛ sɛ moma yɛnsi abantenten bi a sɛ nsuo bi kura ɛtɔ a yɛbɔne nti yɛntimi nsɛe yɛn bio Nimrod ɛpɛ sɛ ɔde ne nyansa ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔde bu enipa ɔpɛ sɛ ɔdi nipa anim ɔpɛ sɛ ɔde na kokoduro ɛna di nipa anim na Onyankopɔn sane bae bɛyɛ wɔn kasa basabasa wɔbɔ wɔn hwetee nyame maa ne nyame adɔfonom amanaman no nneɛma a wɔyɛ a twedi ampɔn nyame ampɛ yɛ sɛ ɔde wɔn nimdeɛ ɔde wɔn nyansa ɛpɛ sɛ ɔde yɛ biribi a etia ne twedi ampɔn nyame aka wɔn animdeɛ deɛ kɛ ɛnsɛ wɔn ankasa ho
na sɛ ɔde ɛka afoforo a ɔpɛ sɛ ɔba twɛ di ampɔnyame nkyɛn no na wɔsɛe nkwagyeɛ nhyehyɛeɛ adɔfonom ne nyame mma mmerɛ a Nimrod yɛ nkuro no ɛtrɛ nyinaa yɛwɔ kuro ketewa bi a na ɛwɔ saa Babylon mpɔtam hɔ a ne yɛfrɛ no Ur ɛhɔ ana branteɛ bi a ne yɛfrɛ no Abram ne ne yere Sarah ne Lot na wɔbɔ abusua na ɔbɛn nti deɛ kɔɔ so nyinaa wɔhu yɛ aman no bɔne a wɔyɛ nyinaa wɔhu yɛ nanso sɛ na wɔwɔ akoma pa wɔ ne mu na wɔkae nneɛma a atoto wɔn a ɔhwɛ a ɔtwa sɛ ɔyi ne ho firi saa amanaman wei mu ɛne Nyankopɔn sɛ Abram ɛnyɛ wo na abɛyi wo ho afiri mu bra na me nsoma wo kɔ na mmerɛ a wɔrekɔ no ɛna Onyankopɔn ɛka kyerɛ no sɛ Abraham wase mu ɛna mehyira ewiase nyinaa nhyira bɛn na wɔka ho asɛm sɛ wase mu ɛna ewiase nyinaa ɛbɛba metwe di ampɔn Nyankopɔn nkyɛn edi Abraham na simu ɛna ewiase ebehu twe di ampɔn Nyame yie ewiase bɛte twe di ampɔn Nyame ase efisɛ Abraham ɛbɛyɛ nsɛsoɔ ɛma aman a na atwa hɔ ahyia nyinaa afɛ de aman no ɛha ase ehu sɛ de twe di ampɔn Nyame ɛteɛ ɛnya nwanwa sɛ yɛkɔ akɔware abrɛ Abraham ne ba Isaac nhyehyɛeɛ a yɛde too ho ɛkyerɛ sɛ nyame a wɔsom no ɛyɛ sononko ɔno no nyame no ɛkyɛn amanaman mufoɔ ɛdeɛ Abraham na simu ɛna yɛbɛnya abɔfra na yɛfrɛ no Joseph ɛkɔɔ Egypt no ɔmuhu sɛ nyame na yɛkuta no ɔyɛ sononko nkyɛn nam Abraham so na afei de aman no nyinaa ɛyɛhu sɛ de twe di ampɔn Nyankopɔn ɛteɛ Abraham ne ba Isaac ɛna ɔbɛwo abɔfra yɛfrɛ no Jacob na Jacob ɛwo mma maako dumienu no ɔmo na ɛbɛyɛ ɔman Israel ɛfoɔ na ɛnam Israel so aman a aka nyinaa bɛhu twe di ampɔn Nyame efisɛ de Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham ɛwɔ Deuteronomy chapter 4 verse number 5 no na ɛyɛ nneɛma a ɛwanwa wɔsi surely I have taught you statutes and judgments just as the Lord my God commanded me you should act according to them in the land which you possess. Abraham ka kyerɛ baby amonko bia Moses Nyankopɔn de mayɛ na Abraham sɛ mede me mmara ne mahyɛdeɛ ahyɛ mo nsa aman na atwa mo ho ahyia no wobɛhu sɛ moyɛ sononko mo nyansa deɛ ɛmɛdɛ wɔ hɔ no Deuteronomy chapter 4 verse 6 ɔsi surely this great nation is a wise and understanding people enipa atwa mo ho ahyia nyinaa bɛka sɛ ɔman wei ɛyɛ ɔman a ɔmo nim nyansa na ɔmo wɔ nteaseɛ ebesi na ewiase nyinaa no Jewfoɔ yɛ nipa a ebu ɔso ɔmo yɛ nimdefoɔ ɛhɔ na Albert Einstein mo efiri ɛbaa in the field of science Jewfoɔ ɔmo flourish ɔmo kɔɔ ɔmo anim efisɛ Nyankopɔn hyehyɛeɛ no ɔmo gusu ekura ebinom eyie paa adɔfonom ne nyame ma Nyankopɔn sɛ Abraham epɛ sɛ ɛnam so aman no nyinaa ɛba me nkyɛn ɛnam ne so aman no bebree ɛbaa ne nkyɛn na Israel ɛtoa so yɛ han ɛma aman na atwa wɔn ho ahyia no nyinaa nanso mmerɛ kɔ n'anim no Israel ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ ne ho te sɛ Nimrodfoɔ no bi Babylonfoɔ no bi ɔpɛ sɛ wɔn ankasa ɛde wɔn nyansa ɛne wɔn nimdeɛ edi wɔn ho ɛso amanaman no mfonsoɔ no ɔpɛ sɛ wɔde wɔn ankasa nnwuma ɛba twe di ampɔn Nyame nkyɛn nanso nyɛ nnwuma ɛna yɛde kɔ twe di ampɔn Nyame nkyɛn ɛyɛ n'adom ɛna ɔde bɔ yɛn ho ban ɛhɔ yɛn ɛto ne nsa ɛfrɛ yɛn obi biara ne wɔbɛtumi akɔ twe di ampɔn Nyame nkyɛn agye sɛ twe di ampɔn Nyame na ɛde ne ba nti ne nhyehyɛeɛ so na wɔbɛtumi ɛde aba na oyi ne nhyehyɛeɛ ne firi hɔ na wode wa wo nhyehyɛeɛ gu akwan mu di a ɛneɛ wobɛyera mɔ Israelfoɔ no na Nyankopɔn na de n'asɔfoɔ edi wɔn anim na Nyame honhom na edi wɔn anim mmerɛ duru a ɔsɛ ɛbrɛ wei ma memfa atemufoɔ emedi mo anim ɛbrɛ bia ne sɛ de Nyankopɔn na ɔma nkurɔfoɔ edi Israel anim nanso Israel sɛ aman a atwa yɛn ho ahyia no ɔmo de ɔhene na ɔhyɛ ne kyɛ
na nneɛma bɔ ne nsa na yɛbɔ ntwe na ɛgye ne so ɛyɛ yɛn fɛ yɛpɛ biribi saa na mmerɛ a wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn boro such a culture no wɔn gya mammerɛ saa atum no ɔsɔfoɔ a na ɔdi Israel nim ne werɛ hɔ Samuel na osui aka 1 Samuel chapter 8 verse number 7 a ɔsi na Jehovah Onyankopɔn ka kyerɛ Samuel sɛ tie ɔmanfoɔ ne na yɛ deɛ ɔmo yɛ no ɛma wɔn na nyɛ wo na ɔmo apo wɔ ɛyɛ me twɛ di ampo nyame ɛna ɔmo apo me mmerɛ a nipa pɛɛ sɛ wɔyɛ te sɛ aman a aka no Nyankopɔn sɛ ɔmo apo me nti na Onyankopɔn asafo mu a ɛyɛ sɛ wodi Onyankopɔn hyehyɛeɛ ɛso nneɛma yɛde atetew yɛde atwa ofuru no ɛyɛ sɛ wodi so ɛmfa ho ne baabi a bɛtu kwan akɔ bi a ɛmfa ho ne nipa atwa ho ahyia bi a ɛmma saa nhyehyɛeɛ no ɛnye wo mfiri hɔ ɛnɛ awerɛho sɛ ɛnɛ wobɛhu akristofoɔ a ɔmode nneɛma mebree abɛkeka wɔn ho Nyankopɔn sɛ moyɛ saa nneɛma no a na mopo me you have rejected me catch up say Samuel and you know ɔmo apo wo ɛyɛ me ɛna ɔmo apo me nti adɔfo nom no nyame mba ɛyɛ sɛ aman ne bɛ Nyankopɔn kyɛ wo Nyankopɔn kwan so nanso afei deɛ ɔmo ankasa ɛpa wɔn ankasa ɛkwan na ɛkɔfa nneɛma a ɛnsɛ na ɛfata ɛba it can 1 Samuel 8 verse 18 a ɔse and you will cry out in that day because of your king whom you have chosen for yourself and the Lord will not hear you in that day. Esan say mo fa wo hene bi ato mo ho so ntine da bi beba mo besu nanso Nyankopɔn ontime ntemone efisɛ mo na mo pɛ akɔfa nneɛma a ɛnsɛne mfata aba mo ho ɛsoɔ adɔfo nom enipa edi nipa so a ɛkɔfa bɔne ne ndebɔne na ɛba nti yɛhwɛ yɛn ho eyie ɛwɔ saa nneɛma no ɛso Yesu Kristo ba asase so no ka asɛm bi sɛ Amanaman ne de say and will bu one mind or see you know that the rulers of the Gentiles lord it over them omo di won crofo so omo ye omo ho lord over their people omo ye omo ho owura e won crofo so nanso nya saa no Onyankopɔn obu ni mind adenti na Kristo ka saa enya Adam pensofo enkwana epese wodi wonim de eye onyamedwuma omo po onyame enye Noah pensofo nkwa na opo nyame ena enye Israelfo nkwa na ide won anim de afide okopo nyame Kristosom so no Kristosom abakosemu no emre bi druye ema yeyi ya ho brase efiri ho apo Onyankopɔn aden na meka ne sei eba ne sen ebre ben ne sie Yesu Kristo wu achi no na Kristosom enye legal na Kristosom enya de a wogetum enti obi a obebo din te se oye Christian odi Kristo achi se ye kum Kristo so oye no ho te se Onyankopɔn to obi biara obeka se odi Kristo achi no na wo kum won efise na Judaism ena na wogetum Judasom na woda so getum ti dodo a na so oye Kristofo nyina ye kum wo musa ye hu so oye Christian na ye kum ekosi se Rome opani bi sɔre ya na oye wo hene kɛse a ye fɛ no Constantine or legalize Christianity or G Christosom atum no de ne ho ɛbɛbɔ Christosomfo na me ɔde ne ho bɛbɔ Christosomfo no ɛma mpanifo kakra wo Christosom no mu nya atumi ɛsa so mo nya atumi sɛ ɔhempɔn ka ye ho nti no wo hyɛ ase sɛ wo ye nneɛma nse na mfata afi de wiase na ɔmo som abosom wiase no na ɔmo ɛyɛ nneɛma nse na mfata sɛ de Israelfo etimi de wɔn ma mpo bɔ afɔde ma abosom esan sɛ wɔhyɛ ase sɛ wɔyɛ ɔho ahemfosɛm yɛn nso yɛhyɛ ase Kristosomfoɔ ɛhyɛ ase sɛ ɔhene bi abɛka yɛn ho afide yɛ wɔn panini wɔ yɛn mu no Kristosom abakɔsɛm ɛsesan yɛ abosomsɛm enti na ɔkɔ nsafo mebree mu a abosom sisi hɔ ɔbɔ afɔde ahodoɔ in the name sɛ ebi ɔmo yɛ Kristofoɔ nanso sɛ na ɔmo nim sɛ ɔmo so apo Onyankopɔn ɛkwan a wɔnam so ba Nyankopɔn nkyɛn ɛyɛ kwan bɔne amanaman no ɛpaw sɛ ɔmo ade onim de ɛba Onyame nkyɛn a ɔtoa so ɛyra na nhyira nka twɛ de ampo Onyankopɔn sɛ ɔsi ne nyinaa mu no ɔwɔ han bi ma wiase wi ne nyinaa mu no han bi da so wɔ hɔ ma wiase wi wo ne me said or power Israel for say omunya han ema wiase nyina ene oka kire ye nyina o Revelation chapter 14 say ahotefo won e pese okọ heaven nyina won bo asetoni
wɔn Onyankopɔn ahyɛdeɛ so wɔn kuta Yesu Kristo gyidie sɛ wɔn pɛ sɛ wɔbɛka amanaman no ho a wɔn pɛ sɛ wɔbɛka amanaman no ho a ɛmma Kristo emu gyidie ɛnyɛ kwa Kristo a wɔwu wɔ asɛnnua no so maa wɔn ɛmma ne nyɛ kwa wɔsɔre anɔpa ahwɛ asɛnnua no so awia ahwɛ asɛnnua no so anwummerɛ ahwɛ asɛnnua no so adeɛ biara a wɔnkɔ akɔyɛ biara no hwɛ sɛ asɛnnua no ɛsɔ asɛnnua no ani anaa Onyankopɔn sɛ me man momfiri ne momfi na moanyɛ ne bɔne ne bi na n'akatua no bi ama mo so Onyankopɔn ɛreba bio ɔbɛfa ne mapa kɔ fie bio ɔmpɛ sɛ wobɛyɛ part of the nations ɔmpɛ sɛ wobɛka ɔno no twɛdi ampo nyame bra twɛdi ampo nyame nkyɛn ɛfiri sɛ ɔwɔ ɔhene asafo kuo bi ɔwɔ ɔman foforɔ bi a saa ɔmanfoɔ ɔno deɛ ɔyɛ sure sɛ ɔmo nyini mada ɛte sɛ Job betumi adi wɔn ho adanse pa bɛka twɛdi ampo nyame ho na osuban ɛnyɛ saa nkurɔfoɔ no a ɛka sɛ ada ɔyɛ sɔfoɔ a wei deɛ ɔmudi Kristo akyi ɔmo yɛ Kristofoɔ na ɛmmoa na ɛhan no nkɔ wiase nyinaa Nyankopɔn ka yɛn nyinaa yɛ ho n'adom na mmɔbra ɛnsa na nti amen dodoɔ a yɛn subscribe nyinaa mo subscribe ɛma yɛn na mo nkɔhwɛ yɛn nim seriousness nyame ɛnhyira yɛn nyame ma ne nyame adɔfo nom yɛda wase na wonya abrɛ hwɛ yɛn na wotie yɛn nyame nhyira sɛ ɔne da ha shepherd esua na wɔtwi mu adesua deɛ ɛhyerɛ wo ne sɛ wohwɛ wie a ɔmmɔden a na like mo subscribe a na hoa subscribe na afei nso wahyɛ ama foforɔ nso atipie di ampo nyame ho asɛm yɛkae wɔ abrɛ biara sɛ na wɔtwe biara yɛde adesua so nkɔbrɛ wo nti ɔmmɔden ne da ha shepherd nkyi nyame asɛm na wobɛyɛhyɛ nyame nka wo biara ho ne din nti amen nyame adom a na wotwɛ sɛ nnɛ ɛberɛ ti sɛsɛ yɛ mu adesua no bɛsɛ ne ama ase na asa na wɔfo yɛmo mpae Onyankopɔn ne abankɛseɛ ɛne wotwere nko yɛda wase wɔ adesua sononko a wɔde ama wo mma ɛwɔ na wotwe mu yɛsɛ wo sɛ berɛ de kɔɛ n'adwendwe mu yi ma mu nteaseɛ ne kura wo kɔreɛ ntaban so kɔsi sɛ na wotwe sɛ nnɛ yɛbɛsɛ no ahyia mu bio ɛwɔ Yesu Kristo din mu nti amen